ade ba ko wo mayim e ma ye dance titiriw ni akanman mu ene asantemantam mu eye kente na kente a ye ntoma a wo ye mayim nu mpo no ye nya hunu bia poten efire nanso kwa asantemantam mu dia se duru na ponda nananom atena se asi nkonwa eno ena omde da adi kire sampa wo mo amane ne amamre a wo mo fura na omde kire na nanse ehu sa kwasibro ne hwententen so aye bia fra mu ani nyina da eyade a ma ye adwuma a ye na se kente a ye nha no eto apen so odi wani kire Britain mamu a ba bi te se Baltimore anase Washington museum wo ho no eyade asa kente nyina no ebi wo ho na no Adom kase bi sase anya bia no abefo kwantempon a sese ama wiase ne omasesen kente a wo mo aye bie ene ye dia ya ye no so omanfo a wo amanone ene ye mamu no ye dia ye nha no wo mo gi atum no mato bia na Sante Smith wono ne da omanfo anwene kente no e obonwire ene omanfo dodo no a wo bonwire a wo ye kente bie no e kire mu se wo mo dio mo gidie sese de tie bia no kente na nkasa wo mo ye wo mayi mu no eye papa enu nti no enya de se bia dwuma wo mo die no ato apen wo mo de wo mo gidi se aban som no oboa ebe mo madwuma no aye akoyie pa enu nti omanfo dodo no amwa se de be ye obebo ho ban titru yen ye die yi na afi wo mo mudi adwene ye fa kente ho no so ombekọ so aye o madwuma na nam so ama mo de kente papa aye beboa ama Ghana ha yen yankase yen abie na kwasibro ne hwententen krom so ebi akwakoduru ho no magya tumu no eno so atumi abem difference na ewum wo ba na wo chire no mu a ohun ye de no kra no ye obi wo ho a ne bo no wo soro ne bo no wo finfin ne bo no so wo ase nti oba na wo yi chire no anu ankasa ohun eda ho a omo hu difference na ewum bi o ma ye bi o ma ahoma ne ye kakra nti eche mu chire no sika na beso na wato se enya ya nka omo ye bi frem na ma ye adwa no ekofomu nka omo yi omo firi ho na nka hia ye ankasa nanka aba hwe nanka yetimi because betu tax betu income tax sande mani ade ni nyina